Wɔn sɛ nea ɔda hɔ yi, ɔde ne nsa ahyɛ ne bosi. Ne bo na ɔde ne nsa ahyɛ no watwerɛ ko n'akoma. Ɔma akoma no pressure. Nti wei ɔde nya ne pɛ. Wɔn sɛ n'akoma bɔ pim. Nti wei ɔde nya ne a ɛni ɔɔda na ɛni kwan so ɔde ne nsa hyɛ ne ha na ɔda. Wode wo nsa hyɛ wo ha na ɔda a wonya akoma yare. Nti na munya pressure. Wode ɔsɛ akɔdi me na wayɛ sei na ɔde ahyɛ wo na wada. Ɛnsɛ sɛ woda like mekyerɛ mu adeɛ. Ɛnsɛ sɛ woda yi nsa. Wode wo nsa ɛyɛ sei. Wode agya ho sei. Woyɛ sɛ akoma no wowɔ ha no. Wosan ayɛ sei nso a wɔ ha. Wowɔ ha akoma no. Obi wɔ ne mpa so na ɔda na ɔde gya ne nsa sei na ɔde gu ne mpa so. Wobɛnya pressure. Ɔsɛ with the king size bed. So na ɔde gya ne nsa sei. Wobɛnya pressure. Dan ho na menkyerɛ wo adeɛ. Woda. Dɔw sɛdeɛ ɔda hɔ saa. Woda. Ɛnna wo nkyɛn fɛn sei. Na wo baabi wakoma no wɔ no. Wɔn sɛ ne nsa na atwɔ ko no ne nofo ne n'akoma no. Wo san ma akoma no pressure. Wagye ase. Nti akoma no ntumi mpɔmpe sɛ ne nsa pɔmpe. Ayɛ sɛ wasoa wo bi nneɛma na wɔbrɛ. Nti sɛ woda turn yourself. Other side. Ɛsɛ sɛ woda sei. So wɔn sɛ na ɛteɛ. Woda wo right side. Na ɔde ne nsa ato ne ti. Stretch your name. No one stretching and no one. Into wood down as another found out and see it on the rooms. Was I tell you, say that man so what's he when in a what done no so I'm saying it. And don't see wood then you're near as a self. What's he when you're not sorry? What do you know? Didn't cut there be? Wood then you're near the walk a crack. Down up man make a crack. As always see for my ordinance. What's it for? What's he glass on the joke? Omo mu hwɛ nkɔm no nkyerɛ ho ade. Woda ɛsɛ wuti da so na kaka. Ɛsɛ wuti ɛda se sumie na no se. Ɛsɛ wuti da sumie na no. Ɛno kwan sɛ wuti ha nyinaa da sumie no so. Sɛ woda se a wuti nyinaa da sumie so bɛhwɛ nkɔm. Nti wɔn mu hwɛ nkɔm mo bɛsɛ wɔn gyae sei na ɛsɛ wɔn yɛ fu bra bɛ bɛti. Ɛsɛ sɛ wuti no that meldo. You're very good. Yes, coach. And finally, coach, the one boom. Anyone say we teach that soon, you see. We say, oh, how I drink any Akuman. Akuman upon Pierre Day. So, I'm saying it. Then move to the OT. Call the crime. But then you blow it back, watch it. Brother. As I said, with that, so you see. So you're going to question what you see. And I will show that so no within half. Say no, and that's the animal. It will be a real crumble that say, and crumble a child was me as they need. But me used to be if you open your crumble. So what I said, when you're about that say, I will be candidates. Street is in. I would like to, yes, I. Who would know? Where was that yet? I don't think, sorry. The Bexley one did was spinal cord. I open the other. Almost say you put that the petty. Would you want to get a whole let them as soon? Send Kamaya. In nature, yes, and this never works, and then Lambano, or Lamba 3, Lamba 4, Lamba 1, up to 5. It is a space, but the one. I've never was magic as a the movies here. You go question, but when you suck.